frɛ afi no adu ha tietia ne mpabo mu ba Shami ene dikan ana ba obia sorry mi afa adimi ma na di sanu asibra du ha obia aja ne mu ana ne ba no Twaso ifa sana omina oponti de numbi na na champion edo afi jase ona be na na oja pade so ana so twaso na asibe na echi ami deko omi ofa ni de mani ni de sano etedi na chi amamre kwan so we santi no mo na na etapa eso di achire Mr. S. O. Mensa. On him papa from Pong. I just to assume it is first the Chiboko. I'm Pajanimu. If you need your money, I need your son. Sanity. Feel a day for a neighbor. Boko, a neighbor. A next year, and our country. The Dukai. Network sana na champion jase to aso na da sebre enso diso yana nan kwan na ma oni ho ka fo ma mi gloria ono so edi akire na go siana to aso fe kama sanati amamre pa na yi na di ha no na ya sewa nsaba hima enso eto aso sanati Amasanti na yefeye na echa edi echi na nenu aba ohia na na papa Mr. Eso Mensa odi echi ketu foso boni chidom boko sadete amamre no ya bi ehia na wan fa nhye wa efito na asebe na echi ana asebe echi Antikwa ese dia mamle ti na chire ene kete no aye bono ete from mam homre so wako asibe na tibebro o tu tata Ono di achire no da sibra kwa aba boko na na achia na na do faje no no wa oni mama mreche no no ye nyanwo na na no da sibra mu kwa aba o chiachia na na do fahini na du ha no da sibra so ni mpani fo achia kakra no mo sina na do fadi achire Eme ebi no nana akwa be wa adi bebre sa nana don faje na echi ano obi da asibe echi sa nana se wa so edi echi Patriensa ba hima mo kede so ma ya de sa mu himno e de ani de mano izani de seno e fata no mo wa fosu kwabi wa ya di so jire na tata sa na chewi bia na kwanya ho se e de tumi aji woja I don't want to know I better you may not see. None of your mamma, father, my I live a Tashi my crew from I am from the big. I'm an alpha.
Nana ayi dwuma kɛfori kuroma ahemfo ɛyɛ nana namfo nom dwumadie nti na ɔmfiri Techiman tɔɔ abɛduru ha ɔwɔ dɔ ɛbɛbɛ ɔdom na yɛ de dwuma no ama awie emudie nananom na akyia no Techiman ɔfori kurom ahemfo ɔmo ate sɛ ɔmo adamfo nana ɔsɛ ɛda kɔ atɔ so mmiɛnsa ɛdi dwuma bi sɛ yia ɔmo so ntumi ntina Techiman na otwere mpɔnyankopɔn asesɛ ɔde mo nso ɛbɛduru ha na mo ne mo adamfo ɛbɛka bom mo adi dwuma ɛte sɛ yie ɔmo kyiakyia nana ɛne ne mpanimfoɔ Techiman ɔfɔre kurom ahemfo ɛna ɔmo asrɛ kwan no nananom deɛ ne di ama deɛ ne di sɛ no sɛ mpanin kan no baabi ɛsɛ no wamfa nhyɛ hɔ efiri tɔ nananom mo ayɛ ade papaapa yɛmɛrɛgye ho sɛ kwan tenten ɔmo atwa adamfo nti na yɛ ana yɔnko bi nso sin onua mo ayɛ ade sɛ mo adwuma duru ha ɔmo firi Techiman ɔfɔre kurom tɔn ɛna ɔmo kyia nana ɛne ne mpanimfoɔ saa ne teɛ saa nso na titire bebree nso wɔ ha nɛɛsefoɔ bambɔfoɔ a ɛbɛbɔ ɛho ban ɛwɔ ha bi nananom namfo a efiri Techiman ɔfɔre kurom aduru ha saa na ampi ɔno abɔkɔ ame adwumadu antwi ɔne ne nkurɔfoɔ wɔ ha bi deɛ kyɛn so koraa sɛ nana adɔmfa gyei da ase bere wɔtiekyɛ ne mpɛ mu aba nyɛ hwee odwumadie yi ntira nana Patriensaman ɛma wakɔ aba MC ɛso ne nkurɔfoɔ ɔmo so abɛduru ha wɔn nso so ɛde ɔmo ano onyam efiri assembly hɔ ɛbɛtɛ adwumadie n'akyi wɔn nso Patriensaman ne mpanimfoɔ ɛma mo akɔ aba ɛne ade titiriw a yɛbɛyɛ a na ehia sɛ ɛsɛsɛ yɛnya ɔkandini otitirani na ɔtena edwam ɛmayɛ na yɛhwɛ benkum hwɛ nifa no yɛhu sɛ saa ahenkyɛ yi ɛmfata obiara sɛ yɛn nana baako a wasante akyem ha asante akyem yɛwɔ adeoye paa ɛyɛ yɛn nana ɔkoforoboɔ adɔmfɛ agyei a ɔtɔ so mmienu ɛmfa nsɛmbo nhyia nana ɔno na ne dɛn ɔtena apuiti ama yɛn ɔmanfoɔ yɛn nana titirani ɔmanfoɔ a na wɔne wɔn yɛ adwuma ni edase ɛmɛni sɔpaa mesrɛ sɛ ayɔnkofa a ɛda kure Patriensa ɛne adɔmfɛ ntɛm no ɛntena hɔ sadaa ɔmanfoɔ bo aba so bɔ mo Patriensaman nyinaa aba so mama wakɔ aba mama nyinaa afiri hyiapa na na se mentena pontiba no a ɛnyɛ nnɛ ne deɛ di kan masom medamo ase mɛhwɛ ama biribiara kɔ so pɛpɛɛpɛ ansa no makɔ medamo ase bɔnsɛma nana no ohwam yie nana kasa so bɛhwɛ ama dwumadie no akɔ so na ohia yɛ mmoa nanim sɛ akokɔ ntakra ɛnama no yɛ kɛseɛ na ntakra ho deɛ fa nyinam kwatre kwa mɔma yɛ nyinaa amfa yɛ mmoa ɛnta no n'akyi na dwumadie no nkɔ so na meka ne sɛ obi a ɔte akonnwa so ha biara woyɛ chairperson fi sɛ akonnwa no ate so no yɛfrɛ ne chair gitum mame sɛ woyɛ chairperson yɛ nyinaa na ɛbɛdi dwuma no abɔ mu nyame nhyira mu nyinaa wote aseɛ saa bɔnsɛm ma ho yɛn nkyɛre ho no na yɛbɛfrɛ nana owusu ɛkyɛw agyekom hene a ɔtɔ so mmienu kɔnti hene wɔ Patriensa na senti a yɛhyia mu ha no nana ame ate aseɛ yo nananom akyea me sɛ mɔde die kasa kakra nananom me maame ahemafoɔ Patriensa atrankunya e papa no asɔfoɔ nana chairman facha me odi ekwa de se kam didi kai nana chairman adɔfo ahyia mu ha nsɔre ene yenua no mo afiri akyikyi benkyɛ ba sɛ ɔbɛboa ene dwumadie yi ligina nana Patriensa hene ademu eba mo nyina akwa aba
ene yenhia mu a yehia yi nana oseda kwa otoso miensa ebaaye no ehunu se nana otukwan kwachiri onenam kofo akuru so nkrofo to nsafre no onim ne ekọ ne ne eba nyina enti ohun se ne manfo a ewo kwantuo mu no obi ho kura mfie due no kura ni onsi kuro due mu da enti nana yense obey bibi a yefe no homecoming na chese yenuanom a omo wa kwantuo mu a omo ntaa ma no omo abeka yen ho na dwumadi a ekoso wo Patriensa ha no omo aba behwe bi na omo asa aboa ama ayi puntuo ama Patriensa kuro due enti nana ene ne mpanimfo hie ne ne ene yede dwumadi ne hie enti na hie ha dwumadi titira hie ne se enwuma a ekoso wo Patriensa ha ene ne afia ye bewura mu nso ye beye no eno ho na ye ba bedan na di abta amanfo ne Patriensaman ye wo ha na obi a wo moa bi atia beboa ama Patriensa kuro due aye kra behwe ye nyina be di se enche pia na na ba ye enema kakra a wode aba na ye di tudwai isansa e breda tia ye na bedru ye no a no ahunu se ye Patriensa hemfia ye timu yi awo be wura ho a enso ni papa dina nan ne panifo kan ya dwene bom se dabi e se ye nsakra ye wa ha papa yi di ose ye woyo ama ye so di ya ho den tai na chi ene musi Patriensa hemfia mo hu se nsakra ye aba ho ye wie ye no ne ye se nyante ye se ye sie ya ye sie dipa no e bi wo kura utu adankasa ansa na de foforo ahye ho e sanso a na ye nome amakuri nti na nan ne mpanimfo bi ne ho se ebeye asiye foforo aye nyina gitum se ukọ ye ne binimasefo hye so a yakoye asiye kama se ye gusu aye duan sensan ye beye ne abebre ye ne de nyame na meka eduru kurura so a ono a de nyina ebetodwa se waboa ama se Patriensa ye nya asiye foforo a se ye ni ohaw ewo asiye ho ye nyina so begie de se kane no na ye tichafo yi kọ na mo kọkira de a on bebe fie na je se omo ro mo shirt na omo si na chokwa se omo ntade mu nyina na na ba ya wose dabi we de atwam ntinde omo yesesa suku a o Patriensa nyina blackboard omo twa so no me aye na white boss se me boa mo amunim eno so ye sakraya na na ede abakuru mu ha ama obi behu a ohunu se ene Patriensa yenso ye ka ho bi ena oba ye nso ne ewu nsuo adwuma bi nso wa ha a ye fe ne Patex wo a wo fa ahwache bia no be hu se ne nsakra so aba ho pa na de na dwen enne mpanimfo ya boa ama se wo kọ ho a ehwa sakra na ebre ni ya fa ne nso me kire Patex mu kakra bi efise nipa bebre ta hu mi am se na Patex ne kra ase kire sei na ye de ente brofo no makfa brofo din atu ye nsuo so ni edi kai sa nsuo na ewo Patriensa ye hu se ya todin se Patex no ne sremu a sa nsuo no enye me na kontihin enye me dia enye nana oseda ka otoso miensa enye ne dia enya trankonwa bia nsuo a nsuo ne ho no eye Patriensaman edia ntimi sra omo a omo hu me na obusam se nana yase hu nsuo ne de pa nsuo ne de pa ne nsuo ne enye me dia eye Patriensaman dia na edi Patex ne da so no ena sanse bre ne ya fentino ne ko ba ye ne se nana oseda kwa ya nana da roma okofa mrofu bi edo mba kurum ha a sa be no ne basrefo ena no mudi nsawoso le ko du mre bi ne o se omo ye bibi ede bo akuru yi nti sa mre na nana kodwuma ena na ewo ho nti obe hu won ne mpanimfo sa die no ye makuru yi a ebeboa ama yenso yense ne o bi nyensu ne enton ne mfaso be ba ne ya to akuru no futu nti yenuanom be boa ye mpa ma ye adwuma no na sanse yenuan na kuru am free super na ne efe Texas ebi kan Texas America nkuru no baako e no be boa ye nti ye wie ne sanse ye nkabo mu awie nti no na wo se ye fa Patriensa ne ye fa Texas ne ye kabo mu na chese ye hu se e yenuanom be ne ye kabo mu ne ye adwuma no nti Patex no part no gina ma Patriensa e na Texas so gina ma Texas nti Patex na motie no ase no
enti yɛn nuanom mmorɔfo deɛ nyɛ sɛ bi a ɔmo bɛboa yɛn sɛ ɔmo kyɛfa biara wɔ dwumadie no mu ɔmo nni kyɛfa wɔ dwumadie no yɛbɛda biara yɛ Patriensafoɔ yɛn a yɛmfa so a na na ɔsɛ da ka ɔtɔ so mmiɛnsa na ɛyɛ chairman me a meka sɛ meyɛ member ante mage ka ho ante akya ka ho yɛwɔ nabo Kwame Anyimadu ɛka ho ɛna yɛwɔ mmorɔfo no mmiɛnsa nso ka ho ne yɛ form board a yɛhwɛ nsuo no so enti yɛsɛ sɛ bere ne yɛfa nti no mede me nkyerɛ mu a mekyerɛ mu ɛmsa tɔ obiara so enti mesrɛ nsuo no bi ho no wɔtɔ a monka sɛ ɛyɛ ankorankora bi nsuo a moboa Patriensa ne yɛde bi nso abɛboa Patriensa kuro enti mede ma no bɛsia ne aka no opɛ mu no ade bɛba meda mo ase nyame nhyira mu nyinaa saa bere a nana akasa wie yi yɛwɔ committee bi wɔ kurom ha ɔmo de wɔn ano di sɛm ɔkwan mfa so yɛ adwuma ɔhɔ a wɔn hyia ɛne sɛ mmoa a wɔn behia ɛho nsɛm ɛbɛto anim sima kakraa bi presentation of selected committee reports yɛdi kan ne apɔmuden na saa apɔmuden no yɛbɛfrɛ Mrs. Glady Asante Lati ɔno ɔda Patriensa Health Service na no fɛnsa bɔhyia no Madam Gladys Neba no mɛka bibi nkyerɛ Mr. MC midase nana yamtenani nana adomfe agye nananom atrankonwa ɛwɔ Patriensa praso adomfe nyabo yansa ene tachiman krofuom ayama ho a sɛ yayi me sɛ memeka apɔmuden ahye ɛho asɛm na kakra yɛ tintim a yɛbɛsɛ yɛ kyerɛm no ɛne sɛ yɛn apɔmuden ahye a ɛwɔ Patriensa ha no oboni bɛka sɛ ɛyɛ chip compound na de ehu ne sɛ yɛka sɛ chip compound a na yɛpa kyerɛ sɛ community based health planning services ayɛ apɔmuden ahye kuma yade apɔmuden ɛkɔ obi bia akpoboa no enti ehu sɛ ɛyɛ ɔman ne nyinaa a ɔman panyin edi anim ɔhwɛ sɛ apɔmuden ɛbɛka obi bia a wɔ ɔman yi mu enti nkuro ne nkuro nyinaa apɔmuden ahyeɛ ɛwɔ hɔ ebi na ɔnam so ɛma ebi ɛbɛpie ha yi wɔde anɛsifoɔ mmienu ɛna ɛhyɛ aseɛ na akyire wɔde mmiɛnsa ɛbɛka ho ma wɔyɛ nnum baako efi mu ɛsɛ okosua awogyie na yɛhwɛ kwan sɛ owie a ɔbɛsan ba bɛka yɛn ho na enum na yɛsan ɛde enipa enum ɛbɛka ho na ebisa sɛ dɛn na yɛde enipa enum yɛbɛka ho ɛmmerɛ a ɛbɛ panyinfo adwene mu apɔmuden ahyia yɛ panyin a ɔwɔ Asante Akyem Central ha a ɔyɛ yɛ municipal head director ne panyinfo adwene ho sɛ wɔpɛ sɛ chip compound yɛtsrem na yɛman ɛkɔ n'anim ɛno nti ɔbɔmmɔden ayi medical assistant anaasɛ sɛ yɛka no physician assistant no baako efi apɔmuden ahyia yɛ a ɛwɔ kɔnɔngo na ɔsan yi midwife baako nso ɛwɔ Duase na oyi nurses bɛsɛ enum baako bɛka bɛsi a ɔyɛ enum a ɔbɛka ɛnan a wɔhyɛ apɔmuden ahyɛ ɛwɔ Patriensa ase no ɛno nti sesei yɛhwɛ mu a yɛhu sɛ yɛadɔɔso yɛn nyinaa yɛkɔ nipa bɛyɛ aduonu 20 yɛ staff strength no a mekyerɛ mu ka sɛ yɛwɔ physician assistant baako midwife baako nurses nkron ɛna nipa bi a wɔboa yɛn adwuma yɛn nso so casuals nso mmienu ɛna youth employment agency enso abra yɛn community health workers a yɛto yɛn ni hwɛ a wɔhu sɛ wɔhyɛ ntadeɛ blue na ɛkyɛ bia na wɔba Patriensa ha a wɔwɔ fie mu na wɔn nso wɔwɔ dwumadi soronko a wɔdi ɛboa Patriensaman na yɛn apɔmuden sesei baabi a yɛ adwuma ɛyɛ library community library a kano na Patriensa youth no ɛkɔ hɔ akɔkenkan nwoma na sesei enye adwuma bio enti wɔde hɔ ama yɛn sɛ yɛnyɛ adwuma ɛwɔ hɔ na enche bia yɛ warehim sɛ yɛbɛfi hɔ akɔ yɛn adan a
young member of parliament, Ononyanfo Kwame Enyimadu, and then paying for a bomb in a West Sea, a Maya, Banchim. Next remove, HBA, Yabia, no. I help answer your back. I can't make a crabby na a dim way. You help answer, say, Yamipa. I fear you go room ya and chakra, best your better son, Yama, so I do my dear so. Upon with you say, baby, may come will be at our house, Yaji health insurance. Dano na obi edin komo na o ka se eho aye obi dia esan se wotu wani hwe ho a ye nchiro hwe wo ho enti nipa bebre nim se eye aban ayaresabia ye kire obi a se eho ya aban ayaresabia ye wo ha nyina aban ana employer na otua ye nka enu nti se ubomade na ukọ ha insurance office ho a Catch one, no one for within and Patriensa. Ama Patriensa, Ayasabian, a to me a quenim. A son, so what the young Bahasi and Maya Juma, and to some from within and to show on Mamma Wa. A honor ever from. And I think so, Yawanes for Biawan, so Coco schools. I will refuse no, I heard I are for no my wanted to yan and church baby. Enti ya hwekwan se obi bia ohia ya moa no ebeba ya so ye na ya boa no na ya fa se kwan so a kire Patriensaman se ye tia ye yie esan se yen nana ene ne mpanyefo ka wontimbom na emre bi atwam no wa ma ambulance eye Patriensaman ambulance enti kwa ba bia na se ba se ware fa obi akokasie ma obi se hwetwa ye ni ya bre koja kwan ho Priya say nyaka na enje yete ye na ambulance so obi ehia say ye de obi be kokasie ma de ehia say ya phone na ya frɛ na driver aba be fa no call na wa charge na ye kan say charge no e ma ye ho esan say ambulance no enya clinic na dia eyo ma mo ni dia enti ska no ekɔ oman no ho Mama ya mre kakra na yenkyere ya ni so enkyere enipa bia watu ho asi ho na waboa ya ma ya dwumatumi akoso abepom nne ya kan na ya nkan nyai ya nana oseda kwa otosom yensa ene ne mpanyufo wa mre a ya head directorate yes wode ya emu bi eba ha no ne adoso enti akonya kra ne nya bentina so na yekosu eche nana ne mpanyufo no waboa ya wade nkonya wade fridge tabletop ayade ye nrovasins ebesie wo mu na ansai computer ene printer ebra ye wo ma flash screen TV ene ne ekeka ho na eboa ye mpa wo ya dwuma ye mu na ye kasa nyame enhyira nana ene ne panfo pa wadum ye bebre na ogusua eboa ye eno nti ye hwanim na ye hyem ebo mpa ye se Nia wajune ho efa apomuden Patriensaman apomuden ho bia no nyame waboa ama waye no waye wie wone penso ase Kristo din anyonyam ensi hwa local council of churches e wokro ma so kan ho bom wabra scale baby scale as anti midwife agi awo a ode abofa no to so na osusu ni muduro ene table ene chairs ene table lights madam ase nyame nhyira mo Bon sam kese pa oma ya adi ansa na ofofro bekasa no kongo methodist for adru ha also opesa o machia na nansem tasimanum eko ni nsia owie mayanya na ofofro so anya bi aka ese no bibie pani ya ma no ba bia obi asiesie ho emaye ka ebe yi aka ba mfimfin ha na video for no anya wiye sa Methodist for no nyame hyiramo omo abre kotoko kama enti ogoro hyenye ama omo kwan pani ya menu kasa kire ebrenti ya no ahwe yen wate yo
beda nana ne mpanimfo ase se sabre omo afre me se dwumadi a yedi wo Patriensa eye ensu a ye hweso yi ye frɛ ye Patriensa Wasan Committee ensu a ye bu no kapan no ye elipa miensa ene ye hweso e wo Patriensa ha mi a megina ha ye frɛ me yaw manu ye wo Kwame Asiedu eka ho ena Victor Owusu ono so eka ho sa nipa miensen ena ye hwɛ ensu no eso na sabre ensu a ewo Patriensa krodua mu ha nyina no eye maako du miensa sa du miensa no emu baako ena ye frɛ no mechanization ye de afidie atom ewo efom ya etwi ensu no egu pori tank mu na ye de egu pori tank mu no na okogina ho a wachim no se de eye bo ayi pipe ankasa ye bui sa na se no ya dwene ho se ye pese krodua mu ha pipe wo ha nyina no ye no mechanization 1 ya ye pese ye de afidie egu ni nyina mu na sa ensusu ya ye susuwe se no ye pese eka ye no kesi ewo krodua mu ha na efie bia wa ope bia ko ofie no ye nsi ho kwan obia wo kwan se otwi bi na de ko ofie na boso me so a kakra oyisuo no watua ho ka eno eka chi ya wo enipa bia ya be yi o mo Patriensa ahia atreni wo mo ama mo ahwe saa ensuo no eso o mo be ye efididuma no o mo ahwe so na ye be si office enso aka ho ye be fa Patriensa fo ya memra ne ema de o mo aye eho aduma office no a ye be si e no aha enam santi no eya nana Patriensa hene ene ensuo fo ye gina ha ye tu anamo akọ atwede akọhu atwede water board ekwan a omo fa so a omo ye omo ensuo no ye mo so amfa nsie yen omo amaye akwanya se ekwan bi a omo fa so a omo ye omo nsuo no omo mfa nsie omo ebe kire yen ye so ye da omo ase efiri ho no ena eya afia ye besimu no ye nsuo asem ya ye ton ya frɛ ema ewo ho a omo ton ni nyina ewo Patriensa ahemfie abusabusa omo ensem afa sene adwuma omo ye no etie na ɔhawo bebre enunti na nane ne mpanifo ne committee fui ya trans ya ye enhyehyeye se efia afia ye besimu yi no ye wo ya kwaye receipt ya ye de beton ensuo no na receipt no ye baako ewo mu Ghana 10 cedis ewo mu baako wo ha ene ye wo 5 cedis eno so ewo mu baako adienum ene ye wo Ghana 3 cedis eno so wo mu baako adiasa na ensuo no nye se ya tum ye ntum mu se ne ye bu no dada no ano eye 10 pesos no eno na ye beton no enti se wo koto coupon no na o konsuo no ho a eteta wote baako na wo de kro got 10 pesos na wo ko a no wate baako so obebu mienu a no wate mienu sa ebi ana onye sika no emomu ento sidi wo ha enu tin ya chichemu ya ye wo 50 ena 30 enti ebegina ha na ayiraya afia yebesimu no sa na yebeton ensuo no o kwa coupon no age ahemfie ena obenya bie o kwa secretary ewo ho obenya bi afre no ho ye de ebi nso begija emia ya emre no so a ebema obia aso ate medamo ase bon sempa ebi ukra hoten na akoto coupon asade ko sewensu enye se yedamo ase ya nchale ho no na nada kwa ate disua Eco Education Foundation bi Mr. J. Kenketia and chairman on who is nani sembe branch etia bon sama Mr. Kenketia no awoba no you na chairperson na da kwa toso miensa ani mfanimfo na nanom ani mu a ya tu ensa premu nyinara
Nana Dakwa Education Foundation. Nana Eba Owo no Ebra Yadenatra Akoyan so. And saying, Siabekaya, a guard Nana Eboye, I was a party so, Yedi Kankrano, Anna, Sa Education Foundation, Yawo no. I don't see any. The Edikaya Nana no committee I was set here. Essence Nana Passoa awo additional home na enam additional so ana odru sa pempenswe Nana antwentwe na se ena oti sa committee mo bi emfa nsembo kese ma Nana dakwa ewo sa akwanya odi ato ho amayi Nana apao enipa nso sayenhwe foundation so no di kan je kengetia na mejira ha chairman Francis Opuni my secretary no jira me nchen Obimreku financial secretary yenya ba Margaret Owusu treasurer Owura Jeyi Amoakukusi member enya wo nipa mienu bi a wo mo meyen Owura Yiri Doris Kowonu Owakra ono so eye member ene ewo Owura Yiri Sarah Blackman ono so US ono so eye member ye nson ena yeda foundation ano na yambotai ni say edo so yie emrenti de di kan no ye hwese from ha say ye benya adesua adekire ne adesua ewo soro quality education na penso so ya boa ama abefo kwan a ye de sua de enso so schools no nyina ensa akabi apenso so obo ho a na onimade na enso so awofo no sika wo mode tuwa no so no na eho ayedin enti foundation so ye ni so ade eho ba ko ni se ye beboa ama sa school for a wo mo eya ade na enso so sika semti woman timin tuwa woman di suade sono yaboa ama woman so anya sa kwanye na yenhwe afia a ye woman made kakra yetimi ye na kontihi e kan se ukọ schools wa Patriensa haya sabre obia wo whiteboard a ye use marker a ye de extra de enti o teacher di chalk enya wonsa ho afenso so enam yedua baba ko awo America na ayonku bi oye se ope oba owo nursing training na waboa no ye hwehwe mu no a na enua ba ko awo ne final year eti yedi ni din ekoma no na mami ebe so ni mu yie tua school fees ni books and in accommodation na ne twa to kra no or the laptop any home accessories every sa school ni Momiamo and someone mammy no, only had dear, then so or yard. I feel so a pa addition any at the children so. And now say a here, Yedika was the importance of education. Passoa a war addition, teenage pregnancy, and prewa any saying and how a day about. Awofo so any marijuana so drug abuse and also so instance so we nom any enuponi nom and also so ya de mofrey na afamu echire won se na be ya wo so betwe won ho free sa kwan poni so na wo motimi anya adwempa e de asua de ye ma prizes foundation no enam na amwa so a printed 1,000 exercise books. Yeah, the math set, pencils. At the classic, yeah, one promotion examination. The first 3, yeah, my prices. And a pencil so school student so the chair exercise books now a kind and my school student a war room has said na. Omi emo and so man na that's why I say I was signing me 2017, Yanis Wade who saying, foundation no say ya 200 more. Say I call MA JSS
there was zongo hono ehun say eye dwarfo classrooms no enye complete edura na joa ehon na bi di o ma ye o guest house ehon na reach one so wo mo so edi wo ma gro nyama pepre boni na ekoso ho sa bre ye ne na akasa na ebeso ya sere na ya ye no full classroom ama sa school no afenso so ya yen siseye eye afia ewramu yi the best spelling bee competition ama basic schools upper primary science and maths quiz competition ama JHS schools wa ewo ahase nyina na prizes nso so etuato the bema awards na nso so a institute esse competition as junior high schools no nso so on be compete na wo a wo be di ka no foundation no abehwe senior high school 3 years ni nyina wo abeto mienu foundation no abehwe 2 years first year and second year wo abeto miensa foundation no abehwe 1 year first year no wo fon so atwaso eno actually no school no obedi ka no so achede sronkon so eda ho ema afenso so nanan asan so agba ashembo 2017 or talk up was ho ama 3 schools no junior high schools no about ball football na the obewi no obed cap no ebesi ni school afiba pon na winning school no so no foundation ebema 1000 Ghana cedis na say the bot was so inferior na say school ba ko je to aso a cap no wa fa no kra no na ye gina sa akwanya so foundation no e young ye ni sika na aso ya se e wo ya activities nyina na aso wa kan say so person obi bua wa e wo se won so wo hye ase enti dwumadi ye nyina na aso foundation na se e wo sikase mu omye mo ye nsam kese e ma na dafa waya di ye na ya di ye enti na ye nam sa kwanya so estre se obia e ka wa kuma na pese Patriensa adistre ene adisua eye nkoso na bua ye produe yi esre mo so ya sre o sika fam ay computers teaching and learning materials esre mo moaye books kura bi dada bi e na ho ha moaye se ne ye mofra no so ebenya entity pa na aboa wo mo so ewo wo ma disua mo yo Padeshi bayi afidie ni aka no afi atwa mo no na eboa SDA senior high school 100 cement bags and SDA junior high school 40 cement bags say wo mo fentoa wo mo dwumdwuma so na nyame nshraw medamase bon sam kase pa Patriensa Development Foundation PDF Opani oda ho retired chief inspector Sapon also obama yo kasa tie we on dey betia say na sem no bon popo na afa ye ko yanim na ye de aka no to aso ene no me wa so speaker no wo hu say membre no bo so no ye frima no yo ejira ha da eba ewo nana Patriensa hene ene na hemfo ene ohene bia waka no ho MP ofri amayasemu amanfo ye kra wo ma ufuru ba nyina no ye de sansam yi eba abeto mwanim ambo hu djumadi a nana dakwa ewo ha opese ekoso ebi osfe asia no ebi ni se no ho no ofra me se djumadi bi opese djumadi ekoso wo Patriensa kuro mu na memra na mbaboa eti wo yi nipa bi de aka me ho ade e ba se ye mayi se djumadi no na djumadi no anya enkoso eti ye tra asia no ye hunu se djumadi yi ana esese ye ho adwuma ye kuru kire adigu ankrata aso
ɛne yɛde kɔtoo nananu ɛma nanano ankasa ɛhwɛ mu ɛne n'ahemfo nyinaa hwɛ mu ehunu sɛ ɛnokora saa dwumadie no ebetumi ama no ayɛ nkɔsoɔ dwumadie a yɛpɛ sɛ yɛdie no ebi ɛte sɛ mining wɔn a yɛsɔre firi yɛkuro mu a na yɛabɛtena kurom ha na mining ɛne nneɛma bi a wɔn yɛ a ɛma kuro yi anya nkɔsoɔ no yɛbɛhwɛ saa nipa no na asɛm biara a ɛsɛ sɛ ɛwɔ ho a nananom bɛtumi ne wɔn aka ho asɛm no wɔde wɔn bɛgyina aka ho asɛm ama no ayɛ yie na yɛwɔ bibi nso te sɛ forest ayi products sɛ wɔn a ɛwɔ nsaase yɛatwa nsaase bi de ato wɔ sɛ nsaase yi deɛ yɛma no atra ase na yɛde ayɛ adwuma a danada kɔ a dwumadie a wɔredi no ayɛ nkɔsoɔ yɛyɛ kuro kyerɛeɛ no ebi nso so ɛyɛ nsɛm bi a nananom atra aseɛ edi a wɔn di wie a na obi a ɛsɛ sɛ wotua panatic bi wɔ ho ɛde ma nananom na nea ɔkɔfa a saa asɛm no baeɛ no yɛde sika no ma no na wɔde kɔ tua saa ka no saa nipa no a wɔn mu ntua no yɛayɛ adwene bi ɛde ato wɔ sɛ yɛbɛfrɛ saa nipa no na yɛne wɔn aka ho asɛm na sɛ yɛne wɔn ka ho asɛm na saa still noa no saa na onipa no gyina so a yɛbɛfa ɛkwan bi so na yɛne nananom ahyehyɛ na yɛde saa nipa no akɔ court na yɛwɔ nneɛma bi nso ɛwɔ kurom ha a wobɛhu sɛ wobɛduru baabi a wobɛhu sɛ obi abie the wireless yee kakra dendenden yɛ a sɛ wotwam koraa no a woahwɛ a wohunu baabi a ɛsɛ sɛ wofɔ saa nipa no nso so no yɛbɛfrɛ wɔn na yɛama wɔn wɔne yɛaka kyerɛ wɔn sɛ saa dwumadie wɔ yi a nana afrɛ de ahyɛ yɛn nsa no yɛyɛ saa dwumadie no ama no ayɛ nkɔsoɔ ɛno nti wɔyɛ biribi a ɔba no kɔ fam sɛde bɛyɛ a wɔno ankasa wɔbɛteɛ ɛna yɛhwɛ mu nso so a yɛbɛhunu sɛ kurom ha no nso so yɛwɔ nkwadaa bi nso wɔ hɔ nom a wɔn mu anyanya mfie du nwɔtwe wobɛhu sɛ ɛbɛbɔ anadwo dɔnwɔtwe no na wɔn mu da so nenam kuro yi mu a yɛ adwumadie a wɔn mu di a wɔn sɛ mfasoɔ biara ni so enti saa nipa no yɛbɛtumi afrɛ wɔn awofo ne ɛne wɔn ɛho asɛm ama ɛho asɛm ayɛ tietietie edu baabi nso a nipa bi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ wɔkɔ sukuu na ɛsan sɛ dwumadie no ama no anya nkɔsoɔ nti no na wɔtu de ato hɔ sɛ bɛyɛ a wɔnyɛ saa dwumadie no ama no nyɛ nkɔsoɔ yɛbɛfrɛ no na yɛhunu ɔkwan a yɛbɛfa so a yɛbɛyɛ ama biribiara so ayɛ bɔkɔɔ ɛwɔ saa dwumadie no aseɛ ebi nso te sɛ saa berɛ mu a yɛwura wɔhyew mu yi mfuo yɛbɛdɔ mfuo ahodoɔ nyinaa ɛno nti deɛ yɛsrɛ amanfoɔ no sɛ wodɔ fuo no a wɔn a wɔne wɔn wɔ area baako no bɔ mmɔden na frɛ wɔn na ka kyerɛ wɔn ɛnɛ merekɔ kɔhyem afuo enti mo ansoso no mommɛka me ho anaasɛ wɔmmra yɛn nkyɛn saa kɔmitii no wɔmmra yɛn nkyɛn yɛbɛpɛ nnipa bi ade no ama no sɛ bɛyɛ a wonkoa wonkɔhye afuo no na wonkɔhye ɛma no nkɔhye amanfoɔ deɛ soso ɛnsɛe no ɛsa ɛnka ho ɛno nti wɔn a wɔne wɔn bɔ hyia no nyinaa no ɛba sɛ mmerɛ no du na sɛ sɛ wonkɔhye afuo a bɔ mmɔden na frɛ wɔn a ɛwɔ ho no nyinaa na yɛwɔ biribi te sɛ communal labour yɛ a bosome biara deɛ ɛyɛ sti wɔ ne sɛ bosome biara yɛ a ɛyɛ efiada ne deɛ yɛahyerɛ nana ama nana asanyaseɛ ɛso deɛ ama yɛ sɛ bosome biara a ɛyɛ efiada no yɛbɛkɔ communal labour ayɔ ama ɛde asomdwe aba ɛna yɛasa soso no yɛpɛ nnipa aduasa yɛ mmarima aduonu mmaa no deɛ yɛnyanya edu no yɛ asɛ sɛ wɔn mo bɛyɛ watch dogs ɛde ama kuro yi mu anya mpono atu mmoa a yɛgya wɔn a
wɔn nam basa sɛ nkraman sɛ enwan ɛne nneɛma a ɛmfata wɔn a toto ewira egu abɔnten soɔ no ɛno no soso no nana ama yɛn ho kwan yɛde nkyɛnsee ebesisi kurom sɛ nsuo na wɔbɛnum a wɔnum nsuo no wie a na wɔde nsuo no akɔ nsuo no container no akɔto saa container no a esi hɔ no mu na ɛde asomdue aba na wɔn soso a ɛwia enwan no soso no yɛsrɛ wɔn sɛ woka kyerɛ obi sɛ wɔyɛ wo dwan mmerɛ so wɔse daabi wɔn deɛ onim ne sɛ ɛbɔ nɔ mmiɛnsa a ɛsɛ sɛ obi odwan no obie no a wɔkɔ a wɔni biribiara ka ho bio daabi yɛpamkyɛw nyɛ saa neɛ ɛyɛ no sɛ ɛbɔ nɔ mmiɛnsa anaa nɔ mmienu na wobia aboa no a ɛsɛ sɛ wonya obi ma odi aboa no akyi na ɔde no kɔ na ɔkɔdidi na wosaa de no bɛto baabi a wobia no ansa na wato no mu na wahu sɛ wɔyɛ free anyɛ saa na wobia no na wɔkɔ sɛ obi adeɛ a anaa wɔde bi akyi no na ɔde no ba a yɛde bɛkɔ nana no mu anim ama wo soso wɔyɛ ano ɛsɛm no adɔɔso ɛno nti yɛsrɛ nananom sɛ nea aka no yɛbɛbɔ ho ban na yɛde ɔman yi atena ase ayɛ na ayɛ asomdwuo no yɛda mo ase bɔnsɛm yie paa waka tɛtɛtɛ mpuntu ho sɛm ɛna ɔkaeɛ no sɛ sɛ deɛ aduru soɔ no yɛwɔ bebree yɛ nanso ɛberɛ nti yɛbɛkeka yɛn nsa ase yɛkeka yɛn nsa ase wie a deɛ aka no yɛde bɛtoa so yɛsi yɛnkɔte adurummerɛ a ɛne ahaban ne sɛ nti yɛbɛkeka yɛn nsa ase na yɛwie a na bi wɔ hɔ a na yɛde atoa so na yɛmfiri aseɛ no deɛ yɛpɛ sɛ yɛka ni na naforo ɔban nwa mfie mmienu na wasi mu yi nyame abɔ ne ho ban ama afe akwaporo abɛto me ne mmienu ne na yɛte ase ndi DJ ma yɛnwom bi yɛbɛda nyame ase fa kyɛnse besia nyame abɔ ho baba afe ato wɔ no bɔ mmɔden a kakra bi a obiara fa bɛda nyame ase yɛda nyame ase wia na de to aso ne de ato aso o sorry no abadeɛ wo ho bia fa bɛtum nyame ase da ɛna wo de ma no anyum no kɔsɔ no na efi aseɛ aba bɛda nyame ase obi a baabi autie bia oti apata skill oti akyerɛ yɛ nyinaa de santen ɛne ankeka ɛne adeɛ ɛbɛ nyame ase bɔmmɔden a na sɔre bra onua Robert nyame nhyɛ mu nyinaa sɔre na bɛda nyame ase sɔre na bɛ nyame ase bɛ nyame ase bɛ nyame ase baabi awo biara yɛ a mo ate apata no se nko na meka wowɔ ha deɛ baabi wogyina biara bia na bɛda nyame ase wobɛba awurade ase dama no yɛde nyame ase yɛde nyame ase da na ɛma no no ɛnyɛ boni ayɛ nyame na ahwɛ ɔso ama fia kɔpra bɛto wɔ de nyame ase wae yɛde ase da amatwori ampa onyankopɔn ɔno ne yɛakokyɛ mu ɔno ne yɛ mbi biara yɛana n'ase a ne ayɛ boni ayɛfo ɔmo yɛne nyame ase obiara nsɔre na ha ɔbaba ne nyame hyira wo nyame hyira bebree na ne agye hɔ baako ndenyi wayɛ adeɛ wodi ahokeka ne anigyeɛ ɛne ɛbɛde nyame ase champion sɔre obiara nsɔre na ɔbɛde nyame ase da ɛne ɛde ma no nyame ase da yɛ bebree na nyame hyira ɛnte bɛkorɔ so nyame ayɛ biama na wokae da no ase a ɔbɛhyira wo bebree nyame ase da ne ɛde ma no de nyame ase baabi awo biara de nyame ase nana nifa hia sɔre bi asa bada ase bɛ wa yɛ ade bebree bɛbɛ nyame biara na ne bɛgye ho dawa nyame ase da ɛne ɛde ma no sama nyame ayɛ bi ama nana champion nyame nhyira ɛne gye saudi ahokeka ɛbɛbɛ nyame ase da ase brɛ ade kɔhwie number 2
Nana waya de. Sa. Say no. Ami go ya be de nyame ase. Nyame abɔ ne ho ban o da so ti ase. Moji ade ne mo fu sami. Tekrema da bodiem. Na de nyame ya de nyame ase. Ya de nyame ase. Osa tonto ne nkanfo. Ya wo bia fa de nyame ase. Awurade na ne ba di ho. Onye nyame de nyame wai. O da na se Israel fufua. Wani simple and the Yamia Yamau, the Yamiasi, Mr. Bobby Wire, the Yami sorry, sir. Yeah, the Yamiasi, DJ, that's it. But somehow, who's what me, I do Yamiasi, why are they be? Accountant for no mefa adono enkonkohwi na yenhu de yeye de atoaso ni ye nyina bom adanyame ase esanse ye pempuntu ama Patriensa ne bia kan kro etwa ho nyina hia no ese akeka ye nsase kakra na ye de eye blebe na sane aye kono ni sisi a ye fe akuafo a ewa ha obi a wo ye kua bia o se fa de betum mai se if kua fo so na eba kua ni bia wo bia wo ji wo di se wo ye kua ni a bomodi na fa de betum na nyame ebe kire tumi wo kua ya wo ye no so bible aka o se ni ho mo bro ni mo bono de fam awurade de wo ye ha wo de fam awurade nyame na afa wo no bai so obi bia nyame na afa so enti yi bibi ayi nyame a ne apempuntu ama wo ene okura bomoden akuafo nyina nsori okura ni bia nsori nyina ho mehwe no ne le obi akuafo he wo no we de kan ba kuya ni bia nsori mra nya ajo sunkwa na kuya ni bia abro nyame nsaw wache se ye kuya nyame nso bi se kuya no so kuya ni bia mwa wonsa so bia wonsame awurade Patriensa kuafo na me fremo bo bia wo ye kua bia nyame be hia wo hima nyame hia akuafo na adu muso koko kuafo so do banche so bibia wo die bia wo ye nkokọ kuafo sare kuafo adu muso kuafo sare ala pa nyame hia bebre na nyame hia kuafo sare kuafo adu muso Akuafo. I'm going to no why there. No Kuanibia. Oh, how Carpenter Pro. And San Jumapia, will be a party of it. Yeah, we have never. We are driving and San Juma. We let me do the other two nights of fair. I guess I'm going to miss. Sawa ye wajumana ibi apa Patriensa mpuntu wa ya de bebre ensa no wajumafo emra me de me de atum ya na mpuma de kakra ntime de me atum ale panfo etreyefo carpenterfo bibia o me chafoto bia o me fo no bia bra na me na sawa ya de me kai uchibo fruit wa ya de bebre obi a fa de mra ye pe bibi agira so nana MC ade ne de aba saa na praso hima nana de mabona baso do di kan ha ono so ne de aba de America ni ye prepare example ntu mi penima nipa maako du a omo wo Patriensa ho do obi amra me 100 Ghana cedis wa na betimi asa de we Ubetia soribra 100 Ghana cedis mi penipe dupe awo Patriensa ho do na pesa Patriensa tumpon do me 100 Ghana cedis why na wa kukodro pa ubetimi aba ni pedu 100 Ghana cedis 100 Ghana cedis eni pedu
obi ani ho dia wa na eba bon sam kase pa Obapa nyamisa papa Franka mi peni pan kwa kama mi ho wa ya ade papa nyamisa wati eni pa ka ni pan kron 100 Ghana cedis emu odudia na nso yi a se waka che se bible say yo hu mo broni mo bono o de fema urade 100 Ghana cedis oba kwa ba hwan na ebe bi 100 Ghana e do so pa o na nso Patriensa 20 hu yi a ebeboa o na nyamisa papa Roman Catholic Church na am do mavle paba that's we pago mai nyamisa pa akani pangotwe 100 Ghana cedis ohene se de osi bana bonsaman mame wa ya de papa 100 Ghana emodo pa so Patriensa nti we be nya isirawati akani pa enson na nya ni pa miensa kani pa so 100 Ghana cedis wa na ebe biu 100 Ghana ye discuss am no be wiye so na bonsam mame a wa bai bonsam pa ohima nyame show pre makuma so ade ne say nyame nyu akuma so ade ma wati 100 Ghana fatuma wa ya de be pre ohene wa na musuni na Savior Church Patriensa Savior Church do am papa ye nya ode ni nana ayasemu ambi facha me wa kai me de ebre nu nti esenga nana no ko asori enso ka akra bi ne matomra mbani bo mo de be chemi bibi nti nana do faje fambo ne chemi kan sese manu nsia bon ha na so yanye mani da ho anase ne ama ho fambo ne chemi wo ka se etwa to no me pesa wo ka na ye ma kwan ma osori ne na edamu ase ni amunu nyamo amode sheme ma me be ye chema ma saadi ni amahuni ni anka meka ho nsem bebre na ansoso na nti akire foforo beba na na ohedi nse foforo beba bio etambia mbetomo sa afrem bia anso meba be kan semu a sentra na nadakwa esisi ye piano e ma na furu bia no esisi santi atimfo ni piano meba be ka kire mamo ati ase damu ase bebre kotoko kwami eye SD asafo wa mu kotoko ne kwami MC ya de ko almost wa baby yo MC bedase nana tejo nana Patriensa hin se mijina ha na mijina MC honorable Buyon anemu nana Patriensa efre no na bibinti entumi ama ena oye ne se mina na nehu MC se eye na nije eye no fe se ya fre no se omra na omeboa na dwumadi emi peye idika no ode na se ede ma na Patriensa hin ene Patriensaman na se yehunu sa na ya fre no na de o kan se ade a episei no aya na eboa amanipa hu se ampa se ufiri hion Patriensa enukuru to se oba usia forma central se na yamampai tete ko fo mo nyame twira bon awoso wono nyam ahye asase suma yede wase ya waya maye ho se bre episei mo ehia se yenyesika yede be bro men mpuntuo dodo na hye wono nyam enonti yede safo nyina hye onsa ewari fansa ka fansa tu nyuma so hye wondin hye won se odada fo no afisa won hye bra ewade sisa no mayen bibiara o meibeye no me enye yie won konimdie mu ma afia ekwaye yebehya afefofo mu enya fepama ankonkro biara odi sa dwumadi ma kotin na dwumadi nso so sika yede bedi sa dwumadi nso
dwumadie no enya nkɔsoɔ enya somdwe enya nhyira na enko animu sɛnea ɛbɛyɛ a ɛde nkonimdie bɛbrɛ ɛno nti ka adɔfoɔ ne abusua ahyia nyinaa bom ma yɛn nsa nka wɔ anim adom bebree nhyira asomdwe wɔ Awurade yɛagye nkwa Yesu Kristo wɔ din mu amen. Patriensa hene nananom atrankonya nananom asɔfo ɛma mɛma nsɛntwerɛfo mɛma mo nyinaa finhyiapa yɛda mo nyinaa se ɛnkyɛɛ pii ɛne yɛto aba sɛdeɛ me nua no kaeɛ no asomdwie mu ɛgyina Nana Akufo-Addo ɛnan mu ɛne yɛwura Baomia ɛde aseda ma Patriensaman ɛne mpɔtam a nyinaa ɛwɔ nimonyam a moahyɛ yɛde aseda ma asɔfo mpani ɛwɔ mpaeɛ a moabɔ ama Ghana ɛto mpɔn nkɛnsɛm bebree wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ meka ɛfa apɔmuden ɛne nneɛma bebree ho nanso so ɛbrɛ kɔ menim sɛ di madi a Nana wahyɛ aseɛ yɛbɔ aba so amen sɛ wei ɛnyɛ nea ɛbɛtwa ɛtoɔ mmom wei bɛyɛ deɛ ɛdi kan na deɛ ɛtoɔtoa soɔ no yɛbɛhyɛ mu kana Patriensaman ɛsɛ float no nko a mo hia no dakoro ɛfira no pa kɔsi anwummerɛ na yɛtwi so a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya dakoro na yɛbɛtumi de atena ase adwendwen kuro no ho sɛ anka ntete na yɛwɔ kwan a yɛfa so tete mmaayewa ɔmo a ɔmo si soɔ nkurobɔ na ɔmo de sua aduane noa ne nneɛma ɛno nti yɛbɛhyɛ ase na yɛhunu kwan a yɛn nyinaa ka bɔ mu a yɛbɛfa so ama homecoming no ayɛ akɔnɔ ama nnipa firi mmea akwantuo mu akyirikyiri ne bɛnkyɛeɛ nyinaa ba bɛka yɛn ho metwa ne tia koraa no nya ne nte sɛ Nana ahyɛ sɛ MA school no ɔbɛyɛ ama no ayɛ school mua ɛde ɛpono atoa no ɛbɔhyɛ a mehyɛ ne sɛ Nana yɛ ready a ɔnka nkyerɛ me mɛboa no cement 100 ama yɛde ayɛ school no ɛno ne school a mekɔɔyɛ ansa na meduro deɛ mɛduro yi mpani sɛ da mfirifie nti ɛberɛ a Nana no mu atrankonwa yɛ ready a ɔmo mama so nte ɛberɛ nti mentimi ɛntoa so ɛberɛ pa mu Nana ɔdaworoma bɛbɛ fitiam na deɛ sɛ yɛdwene ho biara no yɛadwene Awurade nhyira wo na ɔmo ahenni ntim amen. Bonsam paa bonsam yi ma ya adeɛ Nana yɛ akeka no nyinaa yɛkɔ apɔn ho no yɛhu Nana saa nkama ɛne ne nkuro ne envelope daase bɛma bɔdin deɛ fa ma ɔmma me daase bebree Nana saa nkama ɛne nyabo wɔn amma kwa wɔn de biribi abrɛ Nana nyame nhyira saa bere yɛsi agokansie bi wɔn mo edi kan no mmienu yɛbɛkyɛ wɔn adeɛ saa bere Bible won nsɛm bisa no a yɛbɛyɛ no SD for ɛna di kan Nana no ma yɛ adeɛ no yie amena yɛfɛ ɔmo si akan no nyinaa yɛakyɛ wɔn adeɛ nti mebɔ odin na ɔde mmirika ba na yɛakyɛ adeɛ sɛ bɛyi Roman Catholic ɔmo hɔ a ɔmo mmra mɛgye ɔmo akyɛdeɛ Roman Catholic bɔnsɛm na ɔmo sɛ ɔmo si kan no bie ɔmo hɔ a ɔmo mɛgye ɔmo akyɛdeɛ Roman Catholic ma ho yɛ ha man ɛsrɛ bebree ɛbɛnti akyɛdeɛ wɔ yɛ akansia mo bɛsii bie no ɛne akyɛ wakyɛdeɛ no kwabenkom di no ne fa kyi anaa ɔmo ntwa mo na nyɛ fɛfɛɛfɛ yɛtoa so a Methodist Church ɔmo so ɔmɛgye ɔmo deɛ maa na ɛbɛgye Methodist deɛ no mo all the power we need, all the music you want. SDA Church, SDA, almost so many. SDA Church, and so many much there. And I'm once a pie, Sana Roman Catholic, and so I'm a dear. Presbyterian Church of Ghana, Presby Church, and so many much there.
we dey always see kind of bia saka bi to the konkron esa omkosua afen na ye ba omo edi kan ene wo etoso mienu no so ahano Roman Catholic Church le etoso mienu wakansie no pensambe sha omkwan omle ombedi achede no Roman Catholic Church le etoso mienu e wakansie no Mesano no pepe Jofo da moase Roman Fajiaye na mo adi kan wakansie no SDA Church so pensambe siam no mo bedi achede no SDA Church le di kan wakansie no nti achede kakaka we eye omodia nsantrefo no ntrensem no enye fefe mai ade bebre SDF ya ba mo abaso yo ya ba ball awukansie no so se kinyarefo enye di kan e wo ball mu ya ka che o msanka nra o momra na o ball no ye na on tade Sawu hadia na ọmọ meji ọmọ ntade ọmọ bọọbọ no yasa ba kunsia na no meji kruwa no se bọọlụ fo na bọọlụ wa ha ntempa ọmọ se emfa santimra no meji achede no wabra ya ma na kontinent match commissioner na waba adi achede na maye no ọmọ bọọbọ no wa ha emfa santim Madam Tamunya Nintemai, Triam Famunya Nintemai. Now, some t-shirt in India, about magic club on the ankle. More Comunia Mona Media, and I'm with us so far. Tell it, some of the Adeno from a Mumwa. Captain no Magic Cruano. Captain Magic Kulano. Next and 12 on my. Some. We are not for anything for him. Go ahead, we can see him. Why are you Nanaye Hema for aso for aduma for ya Patriensaman adamu ya sense ele homecoming na edikan ya yeto yensa frɛ onya amaba amabɛboa ama bibia ayɛ fɛfɛɛfɛ ze meno ekɔ bebree ntenya dia bakasa bebree na dem bese me kan say afia bi simuno 2017 no ede juma bebree asi yaniso ofa ebambo a na juma daroma osi police station dayamai o say edan no wansi anwie die edan no yebisi awie na ede ahye apolice sponsor afia bi simuno ena ya te wardrobe group omonso bibi onye bia be mamo na wardrobe group ononso no be mamo aye security company omonso ombebo abambo ye Patriensa nko a be asante achim mine afadisia ho a ya yenhye bebre ebi ena na continue kan ene nesangatia kan no afa apomdin so a saa Tissue pani kuyaye. Afumkano yebeba mo. Bus stops receive ya kan ho. Cars no ebi be kan ho. Ndi yo hihye bebre. The message se munya momwa. Na Patriensa enya no tuma padi. Emfanye Patriensa nko a kabom kese ena ebese eba sande achim.
They have a dancer for the a high level for having master a dog. You come home, then you go back home. Maybe I'm a coming with your bonny friends, 7 wonders of Santiago. Bobo Monday, I said, you will see and this so. Like a marble titreno, or moina, I to my aya, I as a somebody to quiet. The money answer. San home and you are no and Cassette, you limited to the sea. Aha. And the other radius. I said, I ain't Tom Candy. That's what I told you, no call. Nana or said that or Tosso, yes, I don't bend for. Only that's nice and official science to say. I must said, no, they are basso. Nana, what I mean, pay my name in Hunia, you want to damn and family. I don't know, and one, the Patriensa program and just any idea. Nana, when I mean, sure, what's it? I mean, sure, one comes somehow. Oh, son, but this obedience. That I was sick. Now I said that also so called him for who draw him, ma. Your man, and so my friends, you would draw about boa. And not to suffer one more in the ramble. Then I meant then I know. I said, I know you need to come with you. And you for think who was so by the break, and so when I form of a glass with Jim, when I know be better and so I don't remember. On come up and I say your name. That I will not say. Now, of course, I say, oh, Emma, Anna Bo, and you may grant me, a banner. Ora, and when I'm Cassia, and I was sending now, Branca, yet I was sick. Yamin Cosua, na brown mine, and an hour not mine in Tumpon, Patriensa anymore, yam. Your question MC. You go for my mobile now. When I miss Slam, Slam, come some more. But be Pierre about Patriensa program, necessary by my father, or be Pierre if you be by when I miss Slam, be Pierre. And I dear, but the woman now by this I'm real queen. Now I feel the same. Or Pierre is a room, or the madam, let them was. Amen.